Asantehene na oti kumasi a okan ya opachira Nkyeraa no me beta me bisa mo hye Nkyeraa Asante beto Nkyeraa na nne uti meka jese nne Nkyeraa ye sabe mbrediasa Nkyeraa ye okuru do fedi abonom ne natefo na obo mo din no ukoya no wai efiri Nkyeraa na me bisa mo hye tazuma kwa Hene na ye na no nkokutia Nkyeraa Asantehene na obo esuma kwa Hene no Nkyeraa ni be na edi chefem waje wo ye ni miyansa waje wo die ye de wo sa be fa aka wo die no se me pega o fa me akosura na be fa akọ wiem I feel liquid soap. But I share Ayenka TV, shebi video no. Nebe bua pa. Ndema buchi apanyi. Asi. Ah, efrase ekwadwo. Me ma me kuruwa. Me dena se. Nyankopon no, o ma no yokoduru. Me ma me yakosua moa na me ma no yokoduru. Me kwana me kone. Na tabia o ne mpanfo na yemfo. Me nko akire be nnera. Sene omasia tiduma dewe mu akotene ewo abane masem no. Ano wade. Nyame onhira. Onne mpanfo a ona omto akonwa so nyina. Me mo obia di na sabe brediasa. Tabia one ne ba hema omonkura ne ye na ba ntifi nu apatafo o baba pa okona ni ma o tete baba pa okona ni na me ko ne sin me baba na o mo data na o masana ya akonwa nti ya akonwa ba nti ne ba so ni ya data nti ye wo mi yenu na brother no me ko ne sai Mama yani naho. Mama yani naho. Na ne. Mikata wani yakata o. Akata. Bie. Bebeta me bisa mo hye. Nkyeraa. Asante beto Nkyeraa. Na ne. Uti meka jese ne Nkyeraa ye. Sabe mbrediasa. Nkyeraa ye okuru. Mepeja. Akonya wuti akonya tubi. Akonya kona wote so nanu bade ya no saa na ya na mbeta mbisa mo sai puno kuro ben ena wo Asante nye batuma no mo bobi Nkyeraa sa puno kuro we de wo Asante na Asante de a papuno ono Asantehene na oti kumasi a okan ya opachira Nkyeraa no sa prediasa oye panyini na oye mmadi ne ho yawo ni yawo ne san Mimi makuna menyewa. Do fedi abonom ne natefo na obo mo din no. Ukoya no wai. Efiri Nkyeraa. Na me bisa mo sai. Tazuma kwa Hene na ye na no nkokutia Nkyeraa Asantehene na. Obo esuma kwa Hene no. Nkyeraa ni be na edi. Chefem. Waje wo ye ni miyansa waje wo die. Ye de wo sa be fa aka wo die no. Se me pega. Wo fa me akosura na be fa akọ wiem. Ola on se. Ukudin sunia osu oduni etimi sa ni de kasa kakra sa onko fom na omeno nwa na ni pan ni na yere enko animu na onya sa okeka boro etibu won papa no me ka je sa amwa no na yan etwafo ekonya no yan Asantefo ya firi kumase adrim na encheze sabe firi kuroma na me ba na Nkyeraa Hene ade me kokon me na nanum kokon kabieto ye ba de kabieto ya suma ala de kabieto no ya na ma kokon udi to ne teleso na hosia na obara num na ka de kabieto na obotuma ni dia uto na drobia kadam na me ka che to fo se adrobia kadam pia ba ye ni nyina ne tumi ni nyina awo me Twafohene mama me hima bi me man ni nyina mama ne si me be champion san mama na ba ko adrobia kadam ya na ye kokon akokote ama Nkyeraa Hene aboye Twafohene be motumi ko
to me, Monoqua. If you tell about Bob, a community, oh, find out. Madima, and I'll pay about to top 20 in it. On an opportunity, the Nkyeraa Hene, and a boy community, and a bomb in Nkyeraa, Twafohene. Media, you come any dear. I am a Twafohene dear. Men come much da. Sorry, dear. Madame Nkyeraa, my command with the Bia. So I'm a son of it here. Nasani and a woman. Madame, and a good trouble. Could you both say, Madame? Yame, Omar, you could do. Said never be to say, no, no, about me pretty fan of poverty, Sabri. About Grammy money than in you. You saw sunset dog and a crop, a Nkyeraa was in Tommy. Here, I bet say, nothing I believe is at. Female taught this at the Moscow beyond my the call. Bacamping. Now, my father said, Nanano. East, touch my mind, Ghana mind, Yenimu Bediga. Day by day enterprise. Yasaswaba. Ye deal in all kinds of washing and bathing accoutrement, retail and wholesale prices. Don't come yo, don't come me. Enepa huwa da beng. Don't come yo, don't come me. Enepa huwa da beng. Yatitu su say who selewa atufuo. Detergents no ye wano assorto small, medium and a big size. Duffy, Mosaic, Lavita, Cleansoft, Mada, Boom, So Clean. Detergents no yawa bucket mu de so ho. Bit say Cleansoft, Mada, Oro. Semina no so de abusu say tam. Semina bit say day by day so Chris, Della, Obolo Jumbo, Jama, Avel, Pella, Aqualis, Colors, Santex, Cleansoft, Mada, Nora, Kente, Dr. X, Athena, Flash, Oro, Easy, Saba no yawana kesiane nketwa, Kabalik Soap, Oli, Diva, Camel, Killer, Kedu, Luck, Cindy, Anna, Power Plus, Royal Leather, Medisoft, Meditwist, Jumbo Aqualis, Miss Paris, X-Men, Fresh Soap, Bella, Lifebuoy, Magico, Nakesiane Nketwa, Alata Semina, Imperial Leather, Maya, Blinko, Sunlight, NFA, hello. Emano so sewako feature na wanya line no. Yas pad, proper pad, soft care pad, next pad, play me pad, Momo, blessing pad. You want different colors, comfits. And Mati amukwa one so no comfort pad no. And also you will be ewa yasuo ye. Disinfectant Dettol no so you will mu assault. You will Mada Dettol, Camel, small, medium and a large original Dettol. And kwala pampers no so de QT, JK, soft care, Nakesia Nketwa na dantemu, sweet baby, pull up, sunny pampers, blimmy pampers. Seven certain fifre now per wipe so de you soft care wipe. Tamine, halitosis aje will say aboswana. Ye dealing all kinds of Pepsodent. Pepsodent 1, 2, 3, Pepsodent Charcoal, Close Up, Charlie, Tigard, and Angola. And Tuntumo Howard Demuswa. Ya want the queer enemy spray, Sasso, Fatala, Heaven, Fast Kick, Sao Bakota, Taka to Sperere Sodie, Tiro no so ha, Coco, Pride, Natural, The Lords, Soft Care, and a Nadva Tiro, and your toilet roll. And Tadina Fiamma Usia, and Kikawano Edasuamwana, Parazone, Ehiamau, Mada Parazone, small and a big size, Bling Parazone, small and a big size. Se uwa chichini benche na witimi mba ya suya ya. Die hiani sa obe freye. And your man yebe package de kama. Ni adi ya sende o. We accept Momo. Yeji Momo. Ube tumi ya free day by day enterprise. Ewa umatufo iso. 0544-644-852. A day by day enterprise ana. Ya titu say who. Ye don't come me. Don't come me. Don't come me. Otumfuo. Shisha day
by day enterprise ɛwɔ Tachimai Sunyai station abronsan na ɛwɔ akyire hɔ pɛɛ no. Day by day soap. Day by day soap. Yɛ kankan atufuo. Day by day enterprise can do spirit. Day by day soap. And never want that Otumfuo. Every day different.